Shannon Soma, Mr. Polonia City Development across New City. Cabell, our mill. Second Kings Real Estate, a home for kings. Phone number 0244645784. Latest form, your partner for life. Agbeve Herbal Center, Wayar Safi. Lily Rice, tasty food, happy family. Vodafone, the future is exciting. Ready? Tabia Heba mixture, your true and authentic Heba medicine. One of the so I said, and apostle, but when down to pay. I will be a dedicated baby and a zombie, you know. Anything I may say, baby, I'm made to dear. My parents, you know, for you. I bet I'm me, I bet I'm myself. Nase, Osumbo, I'm on the beer. If it's a matura, come up, pray. Nina, cause we matura, my pray. Nina, cause we Nipoton, yeah. I'm funny to my memory. Don't trust me so in your day. Say you don't know me, yeah, my come by. The food I don't know him, I'm on the sofa, me all the way. Say you don't know me, yeah, my come by. The food I don't know him, I'm on the sofa, me all the way. So that's it. Adom 106.3, exactly 16 minutes after 8. Good morning. Good morning, Anna. Yellow way there. Black sound. We shot today we can baby. So, and you go first. What's it go first? It can be your mention. So, say black and gold. Black and gold. Hey, say, I did share colors. Jaffa, what did the sound, Jaffa? On the sound, Jaffa. I did colors. But the white Jim, some young as I made me more. On the sound, Jaffa. They drew my shadow, son. I drew a dish. Staff Sergeant Ebenezer Krantin Kwakuteria Ofosu. Bakomi here, ba. And then your birthday. Happy birthday, bro. I feel papa. I feel I am a Safiu, and you are back. You're back. Kwa master, who presby sorrow man pim Mr. Adom the Queen. Happy birthday, why? If he attack ranting, if you attack ranting, no one know. The quantity, yes, sir. I got papers no. New. Na kata no. Makemo. Almost a day. Tiger I PI for so statement to her. No, me family nymphe Matimu asamna. Me family nymphe me here no so amount. Police ID no ana. Said the more kind news no. Matimu mu ana wa wrong. Me na better fi hapa. Na me hwehwe. Intimi nchire mu ho. Esesa wo kire. Krate kura me yesoro ya kira no ampofo Upon and Associates. We are solicitor of the Supreme Court of Ghana, Anima Chambers.
adjacent to Ghana Revenue Authority Adabraka. Ekwana krata yi efiri na bebia efiri e chairman Interministerial Committee on Illegal Mining IMCIM enti bebia meka asem abetese maka IMCIM bia na Interministerial Committee on Illegal Mining asem na meka and our deck office of the President Annex Bungalow number 68 5th Avenue de keka ho eka ho na osidie say we eye amanebo a efiri aposifo enhwehwemu efa onmonyafo Charles Cromwell na nabenyin onua wonto bisiu eho ena ye de bay. Yes, what a sentence. More than a name is a sentence. Charles Cromwell na benyin onua wonto bisiu is a full sentence. And what the abase we de ahobrasie mu me ka kire mu se the Director General of Police Emma enkutahudie ekase yenya hwehwemu ewo onmunyamfo Charles Cromwell bisiu ne sensem ho no efa committee no yese bibia koso ewo na adwuma yemu no de yahunu emu amanebo ena yede bai enti obi ekrata na chi ade wombia ene yamanebo no na wose wogina sa krata we so krata wogina so no no wose request for police report na chese ye bisa apostifo amanebo a efa Charles bisiu eho na sa krata na ye twa no February bosumi mu awo afimpinu ene dunkrum say sada no ena bonefosam a ye kwakwa emu hwehwemu no esiye bebi abonefosam no siye nso so ye nkran ena bonefosam no sede ne intenteni mu tie nie eye proye ne katasehya akoso ewo obi aban afa na adwuma mu na adwuma yomu ena afa so wagina mu eye adansikru mu ama bibi akoso a ade no enega na mra ebo emmompuni mpuyi na wose eno no sewuhwe Ghana ya mamra Constitution section 239 na fe 131 na criminal offenses na chese se asemo aye ka no ehwehwemu no eno ene mabone eba mu na wose nipa wode ni complain call ya na se nipa akwa complain ene Professor Kwabena Frempong Boatin chairman ema eye IMCIM medical catch say no Interministerial Committee on Illegal Mining na wose nipa ye kase ye nhwehwe wo mo asemu eye de edikan onumonyamfo Charles bisiu de atosumienu and owusu de atosumiensa Obed Osei Boache de atosuna ye apia hene Opon Jimmy the Tosun ye Inspector Kennedy Frempong, the Tosun Sia Inspector Matthew Ano, the Tosun Sun a Corporal Nicholas Dakwa, the Tosun Wache a Corporal Bafua, and the Tosun Kron a Corporal Samson Bempong, and was say a police near Samnashan in Samu Diache Detective Inspector Isa Muhammad. Now Oshana Manibas said the Edikan and was say, Ukwadebi, February Tosu Adunun Kron, our film Pimian Dunkriemu, and a Tiger IPI, a bay documentary be a not a Tiffin somewhere that's all. Any galamsey fraud na chese katashe bia awura galamsey mu ya eno no wose wo hu nipa bia wonim se woye Interministerial Committee on Illegal Mining for ewo sa video no emu afi wosan hu ahobambo adwumayefo ne aban adwumayefo bia na wo mo aka bom eboa company anasa adwumako bia friend ORR Resource Enterprise ya na wo mo pese wo mo chia enhyehyeye na wotimi je tumi krata edemasa adwumako ORR Resource Enterprise wotimi to asasimo agudie dato so mienu wo se wo hwe enhyehyeye ya egu won krata mu ade wo hu ye no Professor Frempong Boatin dwamtrani ema IMCIM esan so adidwanto akokoma Minister for the Interior krata ya wo tworo ma no match de to so mienu mu no wo se documentary no wo mo nhwehwem na afa so Director General of the Criminal Investigations Department CID womo soso moa no munye hwehwemu na wonfa report anase amanebo emra aposifo fa mu a de ombeye nie wo se womo nsaka petition ya aposifo enye enhwehwe sa de wemu no wonfa hu mu ayemra se eye nokre anase enye nokre se IMCIM adwumayefo ene nkrofo bi ka bo mu chia emamre ne nhyehyeye se de be ya wo de beboa ORR Resource Enterprise amwanya mining lines de toso mienu de
all sharp posifo no de to so mienu say one mo hwe say no kra na say nya no kra say Richards BCU ene nkrofo bi ene ka bo mu a krata ya ORR Resource Enterprise na wo pe e de aye atu na sase mu agudie no wo mo no mo ye ka na sichi kwan so ebo anoma ni nyaye de to so miensa enso so wase aposifo mo ano na ohun say e no kra ana say nya no kra say ORR Resource Enterprises no wase kwan bi a wo fa so eye wo mo nioma no wo mu nin krata ye ebo wo mu chidom enti potokasam o say they are mining illegally na de to so miensa o say o pese ohun say eye no kra ana say enye no kra say ensama a wabobɔ so yi se mu bia say no kra say company no ana say nipa ya bo mu din no obi aye sa abonefo sem no bia say nipa no de o maye no ene Ghana mra no ekasen na de atoso enan ye po etoso nan na wode aba say opese aposifo nhwehwemu na wo mo ye no galamsey fraud na yeyiye e wo city tv no wo mo gibie na afi so wo mo hwe say registrar general department company ya boni din ORR Resource Enterprise no wo mo twere mu din e wa ban krata mu ana de atoso bi osuso on pese mu hu se yenko EPA de yenko bisa se wo mo ba baji tumi krata so mu timi tu asase mu agudie na enha oba de bobre no ana na afi so wo se ansa na oba tu asase mu agudie no uhia mining license ansa na waje permit wo mu wo bia na aposifo nsan twere nkoma minerals commission na minerals commission emwa wo mo afi wo se aposifo tu kwan ekọ dawo nsa so ye wa amanse south e wa sentiment mu emo mu do mani krochwa wisie ebekwa akohwe de ekoso ewo ORR Resource Enterprise wo mo djuma yo mu se djuma na wo mo yo no na bibi tosin wo ho ewo fam ho a wo mo ye djuma no anase na empo mu ni krata empo na wo mo ye djuma no pepepa na ebio wo sanso so bisa se IMCIM for no wo mo ma penifo ya wo mo eye adjuma no committee na eye adjuma no wo mo ni aposifo no a wo mo din ewa asem no mu nyina kwana fe wo mu konko hu ya toso num wo se opese Tiger IPI Anas Arimiyaw Anas ene ne krofo no one no edi nkomo na so Anas ema no ho kwan mo mu ne kasaye wo phone so mobile phone so a enye nanim na ode koye afa de toso mienu so wo mo hye ne say omma documentary Anas galamsey fraud na oyi video no wo mo try ansa na wakwa edit ana so ye kwotete bi afiri ho aye ntiamu ede aba abonten so no de omudi kan try no yemfa eno emrama panifo nhwem na wo mu hunu we ne yi firi mu nti wanya ne bone na hana na we si ha we ne firi mu na nko mo keka ne nyina ensi ani eno wo se wo twen adwen si so ese ebra ye to nsa frɛ Anas no ana atwetwen ne na ase kakra on edited version of his documentary na che said foni a oyi ye no ye kan so onfa de odi kan twa ye no mra no wanfa anko empo yese wodi kan gitu mu sen na nko beyo enso awie kire no oyi ne hu firi mu enti nipa wo mu gitu mu ebepie badwa nanim ema ye bisa wo mu nsem bi Dr. Na Dede Tego senior lecturer and project coordinator yewo IMCIM Raphael Mensah systems engineer ewo IMCIM Dorothy Bobie ansa ye data entry officer we IMCIM Bernard Enchibosi akwa MPP chairman Asante Mantamu Francis Owusu achia wo minerals consultant wo mo kɔ emye bisa wo mo nsem ema de wo mu nimbia wo mo kan afei wo se nipa nkron a ye dikan abo wo mu din dada no wo mo soso ma wo mo ho kwan ema ye ne wo mo eye enkutahudi a na ese ne fata adwumako ORR Resource Enterprise nso so wo mo hwehwe wo mo nsem mu ehunu de na ewo se wo mo hu nyina aposifo didin no asen aba ha ye dikan abobo nti ye nsan emobɔ bio de atoso nwotwe wasi nipa ye bo omo kwadu no suspect Charles BCU ono ye ka sa wagye sika bi a yenim ano de ye afri opani bi efre ne yaw ben ya oye adwuma ORR Resource Enterprise ene krachi bi nso efre no Andy Owusu ya enam so nti ema roadmap anasa kwan a wo mo atwa to honom ese IMCIM4 emfaso na wo moa ema sticker anasa hyenso de ya ye de bobɔbɔ na aboama wone a etu asase mu agudi a emfa emrakwa so ye betimi ehu wo mo ene papa fo no
mu no saa sticker no kwan ye fa so de ma ORR for no na emfa ne kwan mu ye gi bibi ntia afi suspect ba ko ka ho and owusu nso so ye se ono na odi ya oben anim ya oben owo ORR Resource Enterprise anim ema wo mu kokwaji sika no efri Charles Bisu ho no mu a da Charles Bisu adwen ema oye de oyeye ewo ne kwadu a ye de igbo no mu de atoso nkron wo se ebio nso kwapra ne number bebre baafo awua ono soso ye se ono na de obi kwakoma ya ben a owo ORR Resource Enterprise ho se onhwe inspector Kennedy from Paul ni Matthew ano na omwa se de be ahobambo bia ya ombehia no ombenya na omode atu asasem agudi a emra emma kwan ba ko oka ho apia hene opon Jimmy soso ye se wogi sika free ya ben ho na se ya ben no otuatua ye wogi sika free ya ben ho se ono na behwe IMCIM fo wo mana montuo so se de be ya bebi omo nam bi obemma ORR Resource Enterprise for hunu ene ministerial for nam ha wo chena wo nam ha na boa wo mo adwuma suspect Nicholas Dakwa ono so yesi friend school boy yesi wo diska free ya ben kro ya ho ese wo no ne be yen hyehyeye na wa ma na ho bambo awo adwuma ya wo yemu Corporal Samson Bimpon wo no so say yesi ne kwadu ni say one ya ben kokodi nkuta ho ena wo gi sika se obeboa na adwuma kuo no se de be ya IMCM for entimi ema me ha no anaso mo ntata no suspect Obed osai boachin se so nso ka ho bi onso so yesi wogi sika efri ya ben ho ya ben ya wo ORR Resource Enterprise wo say obeboa no ewo adwuma na wo yesi otu asasema gudi a emra makwan no na hwehwemu na wie ye wo se de ohu ye nie aposifo ye wo mo hwehwemu wie ye ena de edikan ode ba se ORR Resource Enterprise no a registered company ya wo share small scale mining for ase na wo mo san ye general merchandise na che so wo mo san eye enwuma hodo bebrani nyina ka small scale mining na asase magudi etu wo ni nkuma mu no ho de etoso mienu eye bi wo say mining license ya ekra ORR Resource Enterprise no eye valid na che se dimu ebra wode ne nkrata akokwoto IMCM fo animu no a na wo me hwehwemu no na bibia ntechew ewo ho ebio ORR Resource Enterprise say small scale mining company bia edimu ewo magana mu no na owo akwanya se ode ne nkrata bekọ se enam ono ankasa ne so ana se ode besoma obi amode akonti emfa wonipa ode soma no won de ne nkrata no ode kroye se de wo se na ya hye small scale mining fo nyina emfa wo nkrata enko no wo se ne saso nti no IMCM agreement ana se wo ne wo nte ase apam ese na ye ma empatasika bi e de ama mining companies ya ebre na ye ha wo mo no ma wo musika bi hye no na ase sikatua bi a ekoso ho no na bibia entoche wo ho de atoso miensa eyesi no osi ORR Resource Enterprise womo de womo enwoma ye bisa womo de dikan eye tax identification number eye tin number wodi koya na enamu trodo a enfonso bia ni ho company registration document eye uye adwumaku a enkrata wo se Ghana mrasha so so nya no wodi koya na esinto bia nim valid mining license tumi krata ye dimu a chese otumi to asasem agudie na eno so sinto bia eni ho ye toso eye voter ID card chese o Ghana ni ba oto aba eno so de koye no na eye kama na wo se de toso enan eye di no eye ORR Resource Enterprise no wo se wo mo amfa small scale mining permit any environmental protection agency permit a ma small scale gold mine operation no anko ma sede na wo mo ehwehwe de subio no or see ORR Resource Enterprise say small scale mining companies ya ewo hanom Ghana hanom no qualify say obegin sticker esan so de ne 10 ekoye ya na 10 no susu di adanse say we register ya otua ne to ewo magana mu no so chese sika na ye de man no na enkyere say wo sika mpo a otumi kokotu asasemu agudie na mom na ebeboa IMCIM amom ahuni status anasa ne gina bre say ye ono no registered na say wagitumi krata otumi tu asasemu agudie enso ni nyina mu no na ye de tabo atoso G ORR Resource Enterprise no wa ma no ho kwan ama omo anya mapping anasa ye kohwe ahye a e kira wo concession wasase a wo yeso adwuma no
H no wɔse nipa na yɛbɔ wɔn kwadu ɛwɔ asɛm tenten a makami ya Charles Bisiu ɛka ho no wɔn mu bia ni wɔn mu a wɔn timi nya nyinaso a yɛbɛtimi de akrampo wɔn sɛ kwan a mofa so ɛyɛ adwuma no moma emu yɛ nhwehwɛ animu ma edi yie ɛma ORR Resource Enterprise I know wɔse suspects ɛyɛ Corporal Nicholas Dakwa schoolboy ɛna Corporal Bafo Awua Corporal Samson Bempong wɔn mu nyinaa yɛ aposifo a yɛhyɛ da de wɔn mu ɛka VIPPU ɛna afei ɛho ɛma ɔkɔka IMCIM fo ho a na ɔno wɔn yɛ adwuma enti na wɔn anam ntuo no wɔn hu bibia wɔ ho wɔse saa personals no ɛwɔm sɛ na wɔn na ɛyɛ adwuma deɛ nanso na wɔn ni ho tumi wɔn ni akwanya bia sɛ wɔn bɛkɔ baabi akɔka kyerɛ obi otu asasem agudie sɛ yɛ bɛbɔ wɔn ho ban yɛhyɛ da de wɔn kɔ baabi a na wɔn kɔ akɔyɛ adwuma enti na wɔn nim deɛ enti a wɔn bɛbɛn ORR Resource Enterprise ahye wɔn bɔ ɛsɛ wɔn bɛma wɔn ahobanbɔ J wɔse Inspector Kennedy Fremponi Matthew ano we yɛde wɔn ma VIPPU ɛna mmom na akomu ni twaka bia ɛwɔ IMCIM ɛho sɛdeɛ documentary ni mu no na afi wɔn aba bɛgye IMCIM adwuma ɛna na wɔn yɛ no enti no wɔn no sɛ wɔn kɔɔ yɛ no kɔ wɔn yɛ bibia na wɔn ni tumi bia wɔn betimi potoka sɛ wɔn bɛ sɛ they could not influence any decision of the IMCM na kyerɛ sɛ na wɔn ntimi man satraye bia ma gyina bere bia na sɛ ɛpɔ bia IMCM no asi k suspect Obed Osebwache ɔyɛ small scale miner na ɔno nso so no oni IMCM fo eni twaka bia sɛ de na documentary no pɛ sɛ wɔkyerɛ no enti oni etumi bi anase bibia obetimi ede asesa gina IMCM fo ebesie el no say suspect na yebo omu din tententen kono no nyina ya bisu eka ho omu bia ka se asam kwadu ede abo omu se omu edi dwurima na se wagine ode aban tumi age adamudie no enye no kore na hwe documentary na yeyiye no so a na sa ena na epe akere se ya waben ya wo ORR Resource Enterprise emma omu adamudie wo se nhwehwemu no san beda no adi say mining activities na asasem agudie tuo ya ekoso ewo ORR Resource Enterprise na ewo da wonsa so ya ewo Amansia South mensimu asantemantam no sede no omo kasa ekoso gidigidi no documentary no sede o kan ye no enye saa na asem no na emutie enti comment any conclusion na chese ne kra na wo ba wieye no wade po atoso dumienu abaha and was investigations no de edikan wade won ho to documentary ana senior wo mo hweye no eso anas aremiyaw anas antimi ansi gina ama meyi no ho ano ama hwehwemu no ankoso sede na omo hwehwe eno ye baako de atoso bieu na nka wo hwe say anas ade unedited version of the documentary foni okokotwa ye ansa no be yentiemu no na wo senko de ba eno so anas amfama na was say wadi kan akase wade nasam nyina kwakodan office of the special prosecutor enti wontumi nchichem enti anas ama omanim na ni nyina nkamfo ano dansini baako ano was masamu hia pa ya ben na ya ben no so wa onu ankasa ansimu ama mekire na asem sei enokreso otua adamudie de manipa na ya bobo omudin no wobo wo homodin bia frɛ no phone so ne ade nyina enso ya ben ankasa anyi nanim ankopie committee no anim na ni nyina no enwo sei sɛ wode de wakeka ne de wabobo so nyina etoto ho eto nsanie ni a wonhu sei nipa yebo wo mudin no wonhunu or say none of the suspects was found to be culpable for any offense. That is omo bia ni hono mu a yehu ni se de waye wo se egu ni mena na yebo ne kwadu. Beje. Na mane no so nsem piska. Fa ba ko kan ho na de ayi de. Fa ba ko kan. Kwadwo. Oni. Na se ensa ye de ko ahemfie bi wo ma. Mami kwa Amansu Femini Honorable Ahmed Ibrahim Deputy Minority Chief Whip and Dwaso Honorable Temen Kame Mwachano Pay. Mejo so many captain. Bibi abako there. Captain ya minimum pie bounty when you but say we are nam sini na uma u jina kwa momo no ho chiro ma e ma wani nti we pressure if we empesa so e bana almost all the district assemblies are collapsing. Nti ama ye dia reho anything la shebe jefia assemblies ni collapse o kwan ben so
Oh, Captain, Usha, by or see you or no believe in or GD or decentralization. Nesenti or be criti mansene no be account. Enti okriti mansene makum 38 edika 216 no. And a year 254. And I think it can count. Enti me no ka say mansene ye Ghana hadodo no akoye 264. Now what cretin why DC from 216 to 264 no. Sika ese odi koma DC no no modi eyem puntu juma na timamfo no leasing for computer for any driver for ne omo ye bujabujwa wo omo anya kakra amasika na akofo no saa akoma sika no wati eno so from 7.5 to 5%. Kati 5 no kwa mpo a on sign fanko e bisanso a osi sika ne da ho na sika da ho enti adentina wo ye oba tan na wo sika da ho na wo makom ekumoma. From January to date, a comasika say, or the comasa mansini we know, Captain, on Fancoe. Meanwhile, none wada Piaki focus oil sika we mono. Or see from 2017 to date, Sika abai intimi emo hun konta 650 million Ghana cedis. Captain Sika mansini here, on Baya Sajuma we just 212 million. Nasa Abausu was 650 million oil sikano from 2017 to 2018 no edaho. Nasa Sikai annual budget fund allowance a the amount of faculty budget to. Na fatia pia monthly sikani sa sky yedi ya kwani sa no we no captain. Nasa sa sikano da 2 years ni. Na from January to date assembly for no here just 212 million per. On fanko into kwa ukwa manse wa se obie no but eya koma gidia timamfo wo ema politicians no ama captain eni hobium into hia we politician kwa na mokwa na ze so kakra bi abam enu ene den wedi na no adaya ye ka se parliament ekwa akosi chamber a ye ka no kwesa ban na ye kwa akosi so hia public anger na no mu ye na Freddy Blay by was on piase na ye no nwanwa oya national chama emani nya no nwanwa because we are chama e was out to me kaza kire president ni say ade we wan koya egu oman no ho fin egu party no so ho fin into hwe ne e corner captain to be honest with you they say who say obey politician because gidi anatimamfo wo emma politicians no eni hobium simply because ya kwa ese sika na ye de bekwa ebe bu atmamfo no de yemfa nko sika no bebre ni nyina ekọ Flagstaff House saying ekọ ho saying captain say wo share budget a ye pass ya do you think that 2017 ye de 1.5 billion and ekọ 2018 1.8 billion 2019 the same thing. Now, some monthly, this assembly for no, just 212 million. Now, the Sassican, who decide who do acquire office of government machinery. Then what are you telling me? That is the problem. And say you say be uye anam senior. But you know how my na the here ye no ye mayen. But say ya kwa say who the ho the here the obey. The obey atimam for ye who better ni the unya. Then ya koma democracy no enye a fair game. But I believe say sikani da ho ampa 650 million oil sikano da ho ampa. Yamo and the ma captain me yan say 2017 yamo 703 million. Ghana say fako na fako boa o mine no fako good budget na boa o mine no. Why use 300 million per 403 no also won use here untimi akanto timamfo no amnam si for from public interest and accountability committee o man kasa aba be yo mo kasa sika 700 million ye di ma say fa na buayen na ema Ghana kwaya ye yi fa ko biko yi kwan fa biko yi yaresa bia fa biko si school dana school for nya baby intra from 2017 captain why you see 300 to 403 no usi sika ne da ho
captain nti we did this as kai edawo da bia be hu na we no ye demonstration ye kwan ye yare sabia nye ye school dan ye school 40 form binom ho biani ko mbe ebi ni ho and all those problems are a war my abamba osisika no afidi ya be di tiwa ye say o saa sika we oyere sika na ewo ho no da ho saa sika na ewo he o si unni ye na da ho na se da ho na adwuma ya fifa ya no adwuma no so wo ho ayenye ya na se sika no da ho sesen when na ma yenjidie na timamfo no wo ma ya no ekofom into share the kind of anger and not public interest public youth for no organize no more organize captain you brought 100 million Ghanaians Ghana Accra say what for Munapko 100,000 Ghanaians now do Mbana say what for Mejmano from 2017 it could have been used to pay the Nabi Kraka or more on they have to turn this on demonstration and on America say yet na se ushe se this way kwa demonstrations are this way siasa na ya kwa se enne ne hia ni pano ene ye hia aban no na mom wa be ka di na wa be ye odi ama na no da ya pesi for ni multimedia for mu sori gira mu na so eye demonstration o so okwan no normal gugu fam a oba be ye but captain inti e was say tena kwansa okay there was 650 million Ghana cedis edaho a eye oil sika 2017 there 403 million and a daho 2018 250 and a daho na say no question sansika e daho na say 34 so mu ye demonstration and sana waka say o ba be yo mu kwaya na say amanyosem na ye no pient na ye honorable mamenda wasimrenti eche ye be sato nsafreo captain mi da say me catch ban say and sana obeba juada no man say sika no only 650 no bi 212 enkoma DCE for no munye adwuma ewo mu se o se wa kreti bia ka ho se o depane kwa fom na se sika na o de bedo no ugifri ni nsem a na se fo na o de na kono kwa na DCE for 80 way o pe o beto o muka in the first kan komo mu na o mu nya adwuma na timamfo ho nto mu na Ghana fo nso ho nto mu yo and that's honorable yo me nyame dan se wa frame nyame nshra obibi show so ye me won pa wa mama bragu me mabragu che wa mama bragu ani mabreba me kan ye comment akenkan ye ya o waste wa mama bragu misplaced priority kwajo na me ka say eyi ho asem na ne ye kan onua wonto wonto bi si ho asem na ne ye kan yen ka bi wo hu ana sima yen ka bi ana ko yani mo watu mchini ewe ama ready yako ewiase na gafe kwa na so abrego say me ba ya say de akosua ni abra wakenkan ne kon nyina yi titini aja wo wie so abɔ ho ka fote ganen itimi nim sɛ nkaja no ananka ye ba bedie ɛne adipanyini ba me ka sɛ aduane abia no abi do bi afi de oba ya sɛ ono ne bɔ de dwihye ne botom no de nam I say ABC na me kai pa ye kwa akotro na ye se efiri mu amobeto na ye kwa efiri mu anto akwa bi o se efiri mu or no efiri mu ago right bio obi so kwa ye na ye say omunsua myself okoye na write about your best friend and was say the name of my best friend is Edukomi but what I want to write today is myself. But just more 5 minutes. Yo, and your daily graphic wa and was say dear mo macho na mudidi amanyofo achi teach you politicians parliamentarians achi eboa wo mo no wo makwa kwahye mre o bra macho MP na oba ne hoban DC na oba ne hoban mo nyina agi atuma hyemra e de atia wo sese wonim na ma wo metri so se okwa akobọ ban ya kan kire so nye soja ni nye police ni mra no nchew enti democrat e de abasa political vigilantism no sese ababa ya tete kwa asam a se wonim na wo ye biewu a Vigilantism and Related Offences Bill 2019 no abeya law a eno ayagia tumu eno kire se wonim na emra no so mu a court straight ene de okwadu a ye de bebo na eno no ye ma so asam so awo mamra hye bedwom
Why na beka say one toma? Wo mu nyina akwa akoto ade atom in favor. Mo say anonymously na che say ba kokura no yi ne ho firi mo ye kan ye nyeye. Obi age tum say bi wo meti man ne wa konkosam ne wa tiritrasam na wo de ti area ho a wo di na chi oba he twon no abobo no aboba no so wo mpa biu. Onzo mu hia mo biu. Ozo wo mfa ho biu enti fa matwo. Pakopa de foforo ne fayo. Enti sa mra no echiwa o megina wachi. Eno wo ha. Opambo anu ena se ye ni se acting IGP. Say Buroma Fies. Opambo anu ena na nyame ayadoma mampani aboni din se won hwe kire se posi pani ni din ankasa eye COP James Opambo anu na wono na hwe kire sanse pani a wono ena ti adwaso se IGP wo maga na mu no aka kuma bi na ne braso nanso yamana nkata nani ante ena David Asante Apietu yasi proceed on leave onkwagyina ho miansa na August de tosudu 9 no ne braso kra ya ene no ebedi nkra e oposi adwuma no sanse okọ na home gie mu eno ne nsemo de bokrata di aba na owura Opambo anu lawyer ni ya wono no we are friend no kra to Ghana Bar Association 1984 kuminu wadin fi say 1984 the friend GBA afina na me JSS ne wako wani o say me wo mi yamba no what be some question mama na mi yamba no o say degrees ndi obebre human rights degree in human rights for University of Education Winneba Bachelor of Arts honors degree in law and political science for University of Ghana Legon and then nkan obebre adwuma no so de so wa yobi wakona nim pa they say IGP and James Opambo anu SMP and the Democrat idea but say ohini bi aya chinese e wo discover ene ne nkeka ho aposifo akwa kire wo mnemom discover kro no ohini owom yesi aposifo ahwehwe no sanse ono ena aye se empanifo ye kidnap o mo ho abduction eto ye abductor oye kidnapper ko ye kidnapper yeso ohini no yesu so ono na shechiri kwadu e de bono no kwadu no kire se wanwe ye nyina no yi a obeye abductor eti the Democrat no e de ho nsem aba ya fa the Democrat friends at the Ghanaian Times enfantoaso na Ghanaian Times wo panyini buo no ni mfonyine eda ha se de yedikan aka no na kratafa etoso du ensia e na adwumaku friends Institute of Fiscal Studies wo mo de abasa aboasere wo hwe no na ne kese no de anwene ni bu enti obetere mampanyini pa se Ghana ye wie sika sem ye kwa ye fa so ye di sika no akwa ti so hia ni stubborn proud was ye hia men so me man ye be wuntie na akwa bi na bo no nyukofi asampena sempa o si twa wanum ube ye se Ghana si obra ye bo no kakra ye benya bia ye friends T rhymes kufuri dua ni guy no was it twanum ye se Ghana kakra benya bia na de twa anum ye nwene wo chena na ya hwe ya eka emene wo man no e be fra bru patent ye ho sem ye hwe ne yenka na obeka enwada na wo se IGP on this CID boss na wo so mu kopie mu e wo court na IGP ntese minim se do aba fro na be kwa ko hia wu se den oni nyina fa Gregory Afoku ye man Bailey a ya mena dem afe abra ne nsem na ka wo se eja no ma de kofie na eja ehwemu timi koso no asem ni kopie mu Accra High Court embe ko wi ase PM panyin no tena dwom di asem wo ka asa panfo mienu wo hia wo mo wo di ka to mo nkra wo mama de ne mprenu so wo mama ama ko wi ase no maami ka asa nkanye fere pa no fere panfo mienu a anko be ma police fo akọ wotiro ma beti do ma ba eni tie no adan ko mo sa ma PM bio ne mpresa so eno so mo ko ya program fa ko asem no se se fa ni na ye ho uyonko dane oda court ama nipa no bail appeals court in fact there how many say aban we a lawyer for wumpa appeals court ama ni bail na high court say ma refusing bail na me kai say lawyer ba ku bia na no na omni din komo testicas ye boso me kai say fia na ne interview no ka bibi say emra ye man bail no na say asem dada na aiden etwam eti emra ye kwache no na nka wose ye de kwa du foforo ne bo no na nka wose ba ko na se ba ko na de say etwam ya man bail eti eche na be fresh case eti ono ne lawyer for na anyi proactive eno nchimu a ode ba ye no wo eti o se ahwehwemu ye sign emra ne ka
ɛdeɛ ne mmara no ɛse yɛnyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔkyena bi ato obi o ɛkɔto nipa woforo so a yɛbi ho nte saa deɛ a yɛte ne aba ne abɛkwan saa ne yɛkɔ na nipa bi de mmara no ahyɛ ɔmo nsɛm ne yɛtietie ɔnkorɔfoɔ fa ahodie so ne de wɔbɔ krataa wɔde wɔn nsɛm aba a wɔsɛ IGP ɛne CID boss yɛsiesie ɔmo mbra kɔɔto mɛyi ɔmo ho ano ɛsan sɛ kɔɔto kyerɛ sɛ kwan a aberanteɛ afoko mo de nenam so no ɛyɛ tia mmara contempt of court na ɛsɛ ɔmo yɛ contempt ɛgya kɔɔto ne ho nsɛm aba Ghanaian Times ɔbɔ krataa yeah fancy akɔhyɛ da ase so me das say we as wunya akyɛde a wokyɛ wo nua bi be we are next time de obeyi ne afa ni nyina akyɛ but on say we as akyɛde no se akyɛ ne fi me bottom ni na am de akyɛ ensan kwa himfie ensan akogyae sɛ we yanka won sa yɛnya ndura himfie ho mi hu ye akogyae da bi yanka sɛ de ne ehu akogyae na wo de ne ye yɛse won sa siman ke ni nya we men sa simpas yɛtwa me pɔnk ma we wani ne hu ye wani sɛmu a yɛdigya wo won sa da mu a ne ani nya wo antena ka wo sɛ bisom good let's see well Jim FM 106.3 top. Only God can stop us now. 106.3 FM. Jim FM 106.